Adama kuma sam
Pacha Frosay. Nyado don ne frame ni aja Mose. Me din di osu eboa. Yo. Me be hwa me bisa say e da na bo ache mensa aye me ba ma hu say aye kama pa na obetimi ache nentiama aye kama sa. Yo. Ye di kan no. Megina oye ye. Ene na ode na bo ache mensa to aduro mu. Asre na nanom adofo ya to nsa afre wo nyina say yese won ara ye nipa bibia ye enuelum say enye pepepe da tie be sese nia achi akakra bi no wo hu ye mobo no wonfa nche na bo achi mensa nyo nipa ketwa o so akra no Bank of Ghana so tremu che akra bi na governor ne enti watutu ni niam yiye ti sa na we committee am ye chairman no let's say ni ahwa ni atoto and Ebuama a year so ni say prayer person ya dia who free water region no na ono fie ni committee won crime ya kwa ban ho ya ba timamufo ho mo pene so da bi mo ti ase man no chirechire mu na bwachi mensa na edi mu akote de santi ayufo wo oti region biara yensa si won so bo asante mamu eluti na haya manya sa no me bisa say mahu say asante mine bi asante for ahemfuru bi abepi ha obetimi abobọ mudin a kire ne yahu say we free ha yo oti kokko so ankasa ye ko si na ye ono so odabi so wantimi ama obeyi pampa so hene say onu na emeja na namu enye aye man oba okita ahemfo miansa duko man hene de oye rawrani enti okan ho aye ne ya yie no yo me hwe so ma hu so nyum kro city aye de nya ye kitu akura bibi ho ma misa opeso de kan enye wanya akura ne yasi won aye na bo achi mesa waton ne ho de dawo waye ne ho aye de dawo de santi won a yasi won ye ni won a wati ni wo won nyina wa hanti na ha bija ma hu se bisa sai me ba ma hu se ahoho no doso e chan kro mafo no na se na bati mensa wa body obra pa ente wanya adofo a omatima ba betam no sa no me hwa ra ha ahifunu bi eni ha no mo obatima ache obatima bono to fama me obatima tete kakra am so mo wa kontuom ya metima kan no na momo ase se ra man no ya ja akonwa no ma awowo na wa ba no anti na hu no sa ana me dase yo
Also by 500 Ghana. I have 2 Castle Bridge. Yafama Cynthia and Ruben. And I saw in and thank you. I am a Santi Bubi. I am Mr. And as you have been, I was calling on the cities. Casal. Nananom ba fi na nko. Ya na se di ya de ko. Yan samo Guinness plate back on. Beer plate back on. Bronin sample isi abrano ko hu. Isi minerals. Minerals tu wa tira ko di ya de. Eba so. Ana matra ya che. Ana matra ya che. Yo, ana mbaso ya frozen. Me pa cho e fra me na kwa me kwa tin. Apa me bisa say, o fra na buy. Me pa cho me free kontase, me ne kontase abusuan pani, che from abusuan pani enemy. Na do free kontase asantima moto no bedu as. Me pa cho an. Me bisa say eye na nabo ache mensa, unimu no. Nana Abuachi Mensa eye enipa bi a ofiri rara na omu eba rara etu ekwan ba rara no Nana Abuachi Mensa ka ho bi ena omu saadu omu ba santimem a omu be sa be so aikire otumfo Nana Abuachi Mensa ye bi Nana Abuachi Mensa Nana Kogo Nana Afariwa Nana Osu Afari omu miensa etitiriu ena edi rarafo anim a omu sade omu eba asante a omu ebe so aikire osante hene no obi enso na rara ohene bi enso aikire asante hene da enso Nana Abuachi Mensa Nana Kogo ene Nana Fari omu miensa ena edi rara man anim ene Nana Asareba anim edu omu ba asante be so aikire osante hene eti Nana Abuachi Mensa waye bia marara man pa ene asante Me bisa say da emma no e wa ha asem na beka say emma no say na emma no so de ba o ma hiso mo wure a mra o mbaba ja mo wure asem na beka say emma oh dia meka kire emma ni say sebi preduasa be me te ahwe a ne be ma ne peja no eti sesi a no say omu papa ni ho a omu nso de omu papa ye yenum brapa a omu papa boye no omu nso nto aso omu mo hu maden na daahye
yabɔ na Nanabuachi Mensah din aka sɛ ne mmanie yɛbɛka sɛ ne mmanie a na ɔma yɛ titire ne brempɔn ɔno nso wɔnkɔyɛ saman a sɛbi ɔkɔda na emom wɔn gyina ne mma akyirɛ gyina pa na bra a ɔde wɔn hyɛ aseɛ a wɔn bɔ no wɔn nkɔ so a ɛmmɔ na Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɔ ne din yɛbɔbɔ saman din a ne fira te asefoɔ eti ne mma no nso Nyankopɔn nyina wɔn akyi gyina pa ade fɛfɛ ɛne sɛ ne wɔn asi apagya wɔn papa no Nyankopɔn mmoa wɔn no wɔn di wɔn bɛyɛ biara enye ye kontanseman asanteman rawraman ɛda wɔn ase wɔn nso titiriw ka ho bi na yie apagya ayɛ ne monyam hyɛ ɛna me da ase mahu agorɔfoɔ bi na wɔn bisa sɛ agorɔ bɛni madam yɛfrɛ sɛ Pacha yɛfrɛ me Hamafosua Pacha agorɔ bɛ na mo guri agorɔ bɛ me pacha agorɔ yi ɛyɛ agorɔ bi a na yɛdi no fitetete emu nyom ɛne yɛafa na yɛto ɛde ahyɛ yɛ nananom ani onyam enti wotu wohyia yɛ no na yɛgu so ayɛ yi magorɔ a mo guri no ɛyɛ mma nkɔ na gura na mmarima so tumi guru mmarima ka ho mmarima ne mma ɛna ɛyɛ a ɛdi saa agorɔ wɔ sei ɛso sɛsi anakɔyɛ sɛ mmarima no tutuo enti na ama yɛ mmaa no nko a yɛhyia mu ase a yɛ tobakɔ kyerɛ me wana manie nana poku manie wana manie nana poku manie owo siko o aye owo ntumo o aye obi amaye ye o aye beda ase abusia